TV so na yɛwɔ yi. Abɛɛmoa 3 years a ɔhwere ne nkwa ɛwɔ Lilwin accident no mu. Yɛsrɛ sɛ yɛ m'abusuafoɔ nyinaa yɛakɔ. Saa berɛ deɛ, menim sɛ akwadaa no a yɛde no ahyɛ fam a ne nyinaa nam social media so a yɛda no adi akyerɛ. Yɛde no ahyɛ fam de anwea agu no so a ne maame ne ɔpapa atwa gyaadwo a ano ɔden paa. Na papa no tie ne kasɛm a wɔpa kyerɛ sɛ ne ba no na wɔnte front seat sɛnea nkurɔfoɔ keka na wɔpɛ sɛ wɔtwitwa gye Lilwin no, na kyerɛ sɛ fault ne fie no because yɛmfa akwadaa ɛntra ɛyɛ car front, na kyerɛ sɛ mistake ɛna papa no ankasa n'anum tuo sɛ wɔamfa akwadaa no ɛnsi ɛyɛ front seat, na akwadaa no ɛwɔ back seat a ɛmaa saa atoyɛ nkyɛn wei ɛkɔto no. Lilwin ne PR ne nenam, na kyerɛ sɛ car na Lilwin kita no, wɔn nso wɔ mu bi abɛkasa sɛ nea papa ne ka sɛ ne ba no ɛwɔ ɛyɛ back seat no, nokora biara nim a ɔkasa ma Lilwin. Lilwin PR ɛna ɛkasa ma no sɛ papa no abɛtena social media so a ne ba wuo na ɛwɔ sɛ ɔka na ɛy bra, woyɛ serious? Ne ba wuo nti ɔnka n'ano ntum wɔn ne ba wuo na ɛwɔ sɛ ɔka n'ano tim no, ɔtete social media sɛ ne ba no ɛwɔ back seat, na kyerɛ sɛ ɔpere sɛ nkurɔfoɔ bɛhu ne mmɔbɔ anaasɛ biribi saa. Ɛyɛ Lilwin PR sɛ nea papa ne ka no, nokora bi ɛno because car no ɔwɔ bi, akwaraa no ɛwɔ back seat. Meyɛntie PR, Lilwin PR no, nea nsɛm a wɔka ne yɛhwɛ sɛ aba wɔ mu a, yɛnhwɛ mmra. Doctor sɛ wo nana yɛ dɛ? Ɛpakyɛ, ɔsɛ bone no bi anyɛ straight nti agye sɛ ɔyɛ surgery. Kaseɛ no bi akyea. Meba saa, ɔmo sɛ baabi abu acrack mmienu. Ah, ɔsɛ three na ebu ha, three ɛna ebu wɔ down, nti ɔmo ayɛ sɛ 2 weeks time agye sɛ ɔmo yɛ surgery. Na kyerɛ sɛ ne car no push wo deɛ no anaasɛ wo nan na? Ah, me apply brake that time no, nti brake no so naa no a si no ano ɛna ɔhit me car no, nti ɛno na ama me nan no nko ara na ɛyɛ saa. Ɛhit wo saa wie no, na wo ba no ɛte seat so anaasɛ na ɔda fam? Ɛba no ɔwɔ m'akyi. Ah, na ɔte akyiri? Ɛwɔ akyire. Oh, okay. Ɔwɔ ɔnni akyire bebree, but na ɔbɛn me nti ɔwɔ m'akyi sei, nti ɛtwe no bae, ɛtwe no bae, nti mehu ɔmo nkyɛn wɔ front hɔ na Anaasɛ mepagya no. Ɛbɛto no to Yɛ w'anim? mpakyɛw ae. Mmemme da no asɛm sii ɛne bana Lilwin ne n'abusua aba wɔn nan so? Mepakyɛw, me ara deɛ, pakyɛw, daabi. Ɔbaa wo na wɔ fie ɛsii saa no, amanneɛ bɛn ne ɛbɔ kwan bɛn na afa so receive wo story no, news no ankasa woyɛ ne sɛ ɛberɛ a wo kunu kra wo sɛ wɔkɔ no, dɛn na ɛsii fie? Dase. Mpakyɛw, sɛdeɛ ɔka ɔdii kan kaeɛ no a, mmerɛ kakra ni, me ho mfa me. Koraa no nso so ɔmo agyina bobɔ so ntaafoɔ ne tawia nti ɔmo wɔ fie a, wɔn nso ɔmo mmiamia so akyi ne adeade. Nti meda hɔ na ɔmo sɛ nsuo no atɔ deɛ, na koraa yɛnkɔ bɛdwuma nti yɛwɔ fie. Na ɔno ɔne ne mma yi deɛ, ɔgya ne ba koraa wɔ sɛ wansɔ ne mu yie na ɔne wo ko. Twitwa nkora mmɔwerɛ nyinaa wie, meda hɔ ɛna ɔsɛ mafia sɛdeɛ nkora yi ha adwene deɛ, memfa ketewa no nkɔgye m'ataade mmra na gye w'ahome kakra. Mebaa mekɔ asɔre ayie bi na mesɛ mate, ɛneɛ mommra na mommɛda na daddy ne menkɔ mmra pa ataade bi wurae kwan mfa so duru hɔ koraa deɛ, manhu meduru hɔ a na ɔse mafia me nan na asɛe no, na mesɛ ɔnan nyɛ hwɛ, me ba no wei yɛde ne hyɛ hɔ, na mesɛ "Ah, na akora a wapira ɔnsu, mente me ba no su, mente hwee, doctors yi ɔmo kɔ ba, ɔmo mpɛ sɛ mɛwura mu, mente hwee, obiara nni hɔ." Na ɔse same ba, na mesi yo yɛ reverend baako nso so nam kwan mu ɛde ne kaa ba ɔba deɛ a yɛmfa na na yɛnto kaa no mu nkɔɛ. Ɔmo se daabi, ɔkɔ ma oxygen na esi ne so nti gye sɛ ambulance ɛba na mentumi mekɔ na maba na mepa hwee na mesɔre mekɔ mesɔre yɛ na mehu sɛ me kunu ketewa ne ba, na mesɛ bra, mentumi nkɔ hɔ nti wodeɛ kɔhwɛ. Ɔbaa ɔne yɛ sɔfo yi gyina abɔnten, ɔmo yɛ huhu, ɔmo sɛ me ne bɛrima yi ni kan wɔ gyi na mesɛ na akora nɛ sɛ ɔno abɛhwɛ no nti wodeɛ ni kan akɔduru gyi, yɛakɔtwa bɛrima no x-ray awie, akora yi bɛba, ɔbɛba, ɔbɛba, mehu me bɛyi. Afei deɛ ɛyɛ dɛ baako baa hɔ sɛ me nsa wɔ sɛ maame yɛnante nante, na mesɛ menante ɛnyɛ yie, metumi nyɛ hwee saa na ɔmo de me ba ne ba, ɔmo mpɛ sɛ mehu no bɛrima ɛna. Mesi me ti ase pagyaa me ti. Mebɛyi da stretcher so. Mmirika a wɔde no twaa mu wɔ m'anim no, ɛsen sɛdeɛ kaa nam kwan so. The way a mebɛyi da hɔ na ne ti ayɛ no, m'akoma ntɔ me yam. Nso wɔba a wɔse maame wo ba no ne ho yɛ mansu na wɔboa. Yɛkɔba yɛkɔba. Afei deɛ me kunu damfo yi ɔba a mehu sɛ n'ani no ayɛ kɔkɔɔ nso so ɔse wo ba no ne ho yɛ. Afei deɛ wɔse memmɛfa me insurance mmra. Akwadaa no nneɛma na mebaeɛ me ne yɛn sɔfo baako baeɛ. Yɛbɛduu fie no yɛnkɔɔ wɔn se twɛn wo maame. Maame mako panyin na mese aane ma no nhyia yɛn. Ɔse daabi waduru ha yi awie nti twɛn yɛn. Na me deɛ mekɔtenaa fam hɔ nom gyaa wɔn. Mete hɔ te hɔ wɔn nsane mma da. Mehui ara ne sɛ yɛn sɔfoɔ ne yɛn asɔre mpanimfoɔ. Na mede me ho too fam sɛ me ba no wawu ama mahu mahu sɛ mobɛka mahu dada. Ba no na kyerɛ sɛ ɛno ara no no manhu no biom o. Ma ɛnnɛ, ɛnnɛ ne ho fɛfɛɛfɛ ɔda hɔ koraa wohu sɛ biribi ayɛ no asɛ mempagya no, pagya no a ɛnyɛ yie. Yɛde no kɔ, yɛde no kɔ na yɛde ha yi o. Hmm. Papa, doctor sɛ wo nan ayɛ dɛn? Mepakyɛw, ɔse bone no bi anyɛ straight nti agye sɛ ɔyɛ surgery. Kaseɛ no bi akyea. Meba saa. Ɔmo se baabi abu, akrake mmienu. Ɔse sɛ three na ebu, ha three ɛna ebu wɔ down nti ɔmo ayɛ sɛ 2 weeks time agye sɛ ɔmo yɛ surgery. Na kyerɛ sɛ ne car no pushi wo deɛ no anaasɛ wo nan na. Me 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 apply brake that time no nti brake no so naa no a si no ara no ɛna ɔhete me car no nti ɛno na ama me nan me nan no nko ara na ɛyɛ saa. Ɛhete wo saa wie no na wo ba no te seat so anaasɛ na ɔda fam? Me ba no ɔwɔ m'akyi. Nti na ɔte akyire? Ɔwɔ akyire. Oh, okay. Ɔwɔ ɔnni akyire bebree but na ɔbɛn me nti ɔwɔ m'akyi sei nti ɛtwe no baeɛ. Ɛtwe no baeɛ nti mehu no me nkyɛn wɔ front hɔ. Na mepagya no. Ɛbɛto no to wɔ anim. Mpakyɛw ayi. Wow. Nti doctor say wei no daakye biara wobɛtumi anante so. Mpakyɛw ayi ɔsɛ ɔde dadeɛ bɛhyɛ mu baabi nti ɔyɛ a ɔyɛ wie a ɔsɛ ɔyɛ no na ɔbɛ decide ɔbɛhu deɛ ɔbɛyɛ. Maame, eh, wei akyi no, woahu Lewin ne n'abusuafoɔ anaa ne manager bi koraa wɔ fie? Mpakyɛw o, nnora mesɔre na me ho mfa me koraa nti m'adamfo nurse baako bɛhwɛɛ me na ɔse saa deɛ a menkɔ check up. Nti mekɔɛ na doctor se ɔbɛgye me ato hɔ. Na mese nkwadaa no nti mentumi nna, mentumi nna hɔ. Nkwadaa no nso wɔ fie na ɔse ɛnneɛ gye sɛ ɔma me intravenous drugs. Nti me ɔdetainee me kakra bɛyɛ 4 hours. Nti mewɔ hɔ na me maame frɛɛ me sɛ Lorraine nkurɔfoɔ no bi aba fie na mereba na na mese daabi yɛde infusions ama me maame nti gye sɛ mefiri hɔ. Nti ɔmo ne ɔmo nkasa. Mebɛdui na ɔsɛ ɔmo baa sɛ ɔmo ba bɛ support 5,000 ne ɛka no a yɛrebɔ no dɔɔso nti but ɔmo deɛ ɔmo ansom. Na deɛ ɛyɛ ne ya koraa ne sɛ ɔmo baeɛ ɔmo ammisa akwadaa ne maame ase mpo sɛ na akwadaa no a ɔfiri mu no ne maame wɔ he. Na nteaseɛ amma ɔmo mmienu ntam nti ɔmo maa ɔmo saa kɔeɛ. Nti yɛnhuu ɔmo bio. Me deɛ m'ani nhuu bi. Nteaseɛ amma hwan ne hwan ntam? Me ne nkurɔfoɔ na ɔmo baeɛ no ɛne me maame a ɔbɛtoo ɔmo na obiara nso nni fie. Sɛ ɔmo anni kan ammisa wo ase nti? Mpakyɛw daabi, ɔmo ansɔ sika no mu. Asɛm ba sei a, na obiara pɛ kwan a ɔbɛfa so de ne ti ayɛ dɛn? Adidi mu. Na yɛnim sɛ saa asɛm wei deɛ, Ghanafoɔ ɛɛ Ghanafoɔ apolisifoɔ ne lɔyafoɔ akukudam a wɔwɔ kurom ha, monhwɛ na momfa asɛm yi nto ne siberɛ, anyɛ saa a, yɛbɛkɔ so agyimi yɛn ho saa, sɛbe yɛbɛkɔ so ade yɛn ho agyimi saa ama nnipa ahwere wɔn nkwa. Akua ntwua na mmɛso no akra.